some penny pie, any pana penny was Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two Macam, baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny wants I was not say, hey, Hadubia. It's the swim, did in our want to hear. Did free? Hey, who I am in one. Ah, did they course you and I do the morning in our want to hear? Did the bay had an uncle for be quana? And answer them. Uncle Folk. See a booby boom. Baby, Minayo, me ticket so sa, and I diachi. Any man, Terry. Amada, say no, I me did me, the don't see me tall, don't miss me, did me, I'm a tall, Amada. Wait, it's a menu of four and a shedding. Say me knew for an hour. Hey, and the Ancassa. Fisa my bum, Jim. So was a Jim home, my brepa. What I say? Anadri. Anubi jai. Sir, na me pesa kukudoni amwode na ka me pia behwe abo akroso mentimi. Na wunyane me ma me pia behwe adekro. Na sambe na ma wa na we. So mu de oni so mu de on baby ni de baby. Debi, say wo senka obubom sa no mu bopino no be so mu. Woni ntumi so na me dide me na me da amada fisa ma brepa. O ka we ye wo de. Enwe dwane odi sime wa me di edua na keto. Eh. Enra mi ntimi hu abo akro. To wo bomu a na dan yi wo so. Eh. Me pienti mi ntimi hu abo akro poti ya no wo bom sa. Wonyi ni sene da ye bi na wo so de. Eni ntimi na wo da ho na mantere. Me de kire adan adaye. Me ni wo ka asema me tikete so ama ade a kye a wo se daye. Ye kan ni birisima na didi agore no ase kire ne sei. Uti wani na mente kete ne so. Ne me mama minim se wo suda e bi na wabo brim na wasori na de okike di. Abo aben no. Wadwene hu a. Baba Penny. We dey na se nka me ma obresi obi ansa na ma bisa wanante se. Nenso ye nchenti we dey fa fam me. Matia. Jo. Nanam se di egu eni. Jo. Therefore, we do what our Roma Master when it Kasa. Nian Crase. O say, Unyame. Iti, a Vienna. Yes, any, me banama babiti, o friend. Iti me baya, na o friend, and Tinamena. Jo. We did not want me semper. No, what's a me and I'm so myself. You're my friend, he said, "None more na dachi hene. Who if you do imo? No question na my 9 minutes of beba. His answer na ya me can send go midi no kwa mai na sebe when was sitting over dachi hema ending kita ho ehunu wo ho sebe ya dachi ya ka won bomu a be ye no. And na so no ba mi bisa na wo se dachi hema dan suba bi adia mani ankwaje ho na bisa nse na suba ben ya onko kama mi dia oba Penny wo se akwa no a donkoni no a oye ne bambofo no
ɔne sɛwa ɛwɔ biribi yɛ nam sɛ wate ne mpani nsɛm da sɛ sɛbe donko ayɛ a ɔrebɔ daakye hema ho ban no wɔne no bɛnya ayɔnkofa bi wei deɛ hwehwɛ ma so wɔnto ne bo na me ankasa memfa ma so ne m'ani nto fa mo nhwɛ sɛ nea ɔka na yɛ nokora anaasɛ ɛnyɛ nokora ɛne sɛ meto nsa frɛ wɔ sɛbe wo na woyɛ ɛna no nti sɛ biribi wɔ mu ampa a wobɛtumi aka sɛ ɛyɛ nokora anaa ɛnyɛ nokora ne ɛhunu baabi a susuade bɔde hunu bɛfa nti mefrɛ wo a yɛyɛ nti na mefrɛ wɔ ɔbaa pani yo therefore bidia mekwa mesɛmpa biam therefore wada roma ɛnyɛ nokora da biɛ da ei wedia muso bɛni na sɛ nea ka meba sɛ wa wadi fie ka konwa yo ei sɛ paa sɛ dihyeɛ no ne donko therefore wedia wada roma ebi nsi da ɛnyɛ nokora na nsi nso da sɛ meti we paa therefore wani to say meba sɛ wan ɛyɛ tire mu dɛ ya wone ba ko pɛ ebi ni nanim ebi ni nachi wasan so ɛyɛ daakye hema amini wa wono na ɛba bɛfa ma so enti no therefore ɛyɛ tire mu dɛ na ɛyɛ ne saa no na daakye hema daakye hene me sɛ wanhu saa nneɛma no na ebi a ɛma adwen bi ba ne tire mu saa therefore enti me so nsi da adehye kukuo na donko de na no tafre mu dabi enye no kre na we de yachi wade mpo eye musuo therefore therefore wada roma enti me nsi da ɔbaa pani therefore sɛ wo kasa nyina magyene mani na mehwɛ wo nananom ɛma wo nsɛm a wokan ɛbɛyɛ nokwasɛm na ebia Kofi Adom akɔ nsɛm a ɔbɛkaeɛ no ɛnyɛ nokwasɛm na mmom sɛ kɔba sɛ nea medaakye hene ka no ɛyɛ nokwasɛm na mmom wo ɛna wodi atoro a ɛne akɔ amaman munue Ema therefore nekosise ni buafu papa sa enya sam ketwa ni buafu papa na manka wokra na wokɔ yanka minim eye pa sa wanka sa wanko sitem kasa woko amemi hwachi ene nka wokɔ ye de yanka minim sɛne ne buafu no enya sam ketwa asɛm we nti na meka no therefore we nti na mani abira na meka ensa wo guma kwakomosi eka na ese wo gya kwakomosi e ma oduma nkoma efre kwakomosi eka we minu mienu nyina ye ho atoye si wo hu ene na da ho no ene da ho no asam kese ba asam no eso tese nyenya dai na me de mi se de nyina gina ho so e na wankasa na woto no so wunnim sas asafo hene omo ka wo mo ho wa wunnim o ye kure ye ni ba bi gina me no mi enu nyina ye ni ba bi a ye gina papa bi awe tubu rufie tubu na wo ma ye bo fama mebo nana akopem wa ho yaduru na fempo ma wo ma me fempo ma na wo wote ho ye fempo ma ba pa ya me wa ha o eje muso fempo ma akoto bere wunua no hu ye ha enye bone yaba ye bedidi ne yakokoda ya be pa duane adia ne wenti wi ba yakoda ye fie ye na ha eduane ne ye bedi wa de be ya be me ya me sese ye funu mu kom ne ku wini wa ye ni wo
Dabi. Rembama. Awo kase. Rembama. Musika se de dia na menka. Sika wa he. O kasa are sika de opeska sesebra mi ma. So mo ha na komato ye pono. Enu oguko afom kwa wo mama. Ye ba ha be didi ye mutu aduane yi ho. Mo kwa sa aba. Ade se de bia na mbaba na ma wi aduane ana. Rembama sa onye magudie. Ma. Ye ni wodi aguro. Wo. Agro nko a. Aguro nko a. Oh. Hey, when my grade kura. Na nem no ekobi fie no wa mo aduane a wo to ho sen. Agudie. Ye sheda na me yi. Agudie. Ne de mu. Ebi wa wa me ebi ni. Ne de mu tira anya ye ebi ni ho. Nkola no kwa kwa afom mo ma na mete wa to ma dwendwen ni. Ebi ni ho. Onidi. No wa ye Du fie wa ye de. Sa. Wo te wo huna. Wa so yansi ne so. Wa soja no de. Onso Ah, ni no ho so. Di ya nya hwe ni wa ho. Ya nko. Rembama. Wo se nkwada ne kwa afuo mu wono mma. Na wo ye de ben ya wa nko bi. Oh, wo dia wa akwadiro dodo. Oko obi anke ya meto no. Akwadiro bubu wa fritete. Wuku ti afie nyina wo kwa na asifie. Sese wuku na wu aja nkwada yi asukọ no ma na aso dia wakin agu muram. Ya ti hasuo nkura nketewa. Dufie fa wo mo kwa wai na. Ah, ya kura ya kwa. Obi mo bai na aduane ni ho. Fa ya kwa. Dufie fa ya kwa. Ye nya aduane di anke ye beche ha. Enya bia ni di ye nche ye fa he. Wano din tu ya mo sesa musuba. What a path. Mo sesa musuba. What a path for afuo mu. What a path for pa. E dia be nti na wo so de mo Hey! Wa he fa dufie no wai. Amini. Ore na pin wo. Wa kwa da boni. wo be ma ai. From Bama Bessie, Mo huna mani o. Ya hunu wani sawa. ya no what's Wo se ni ya hunu. Mo ya me mobo. Wo na ne ya hunu wo fa. aduane fu ade akuma wo be kwajofuo wa kwadura Mani na afra kasa be kwadura sa abua tope kwajofuo Mami. Odenjo. Mami ni o. Mami wa hao. Mumra. Mami. Saka kakane sumaba. Sumuba, mami. Sumuba. Sumuba na yasem. Aliya sana yasem. Hey. Sumuba. Yasem yadiyo. Mami, sumusu de ye beba. Ade besa. Ade sana tayem shishio. Sana tayem sumusu de atamba. Sumusu de atamba. Hey! Sumuba, mami. Mami, sumuba. Ya deso. Amen. Ya deso. Yeah. Ande basada ya mchezo. Yeah. Kwaku. Mami. Oh. No, mami. Sumna bana. Kwaku mau. Pia. Yo kodawa. Mami. Sasa. Sisi ade pesa na tayem shishi. Sasa sina bei. Ura da mede me kwai. Sisi kula da mu.
Jase. Eba iti obru. Minya konya ni omakonfo hia. Ya omakonfo ya. Kredi. Sama koso. Enya dia me bojuso. Enya dia asem no. Omakonfo ekachem se. Omakonfo obi di no me aka. Ya mo adwa mo. Afra. Say anything no. Say edru anadwoa. Dede ene da ono. Dede. Ukreni. So. Ukreni. Yentra ho ema obi fa no me kasa se. Ebi da bi. Eno ase na me. Sanity no. Continue. Adama. Metu say. Hey, what my dear so? Metu ya na me gasa metu ade. We wish you metia. The entia make say metu say me pesa wo. Oye hwehwe mu ema me. Ewo eno me abeda kuru yi so yi. Na de na oka. Oh, me busa say me bacho yura asa agro. De ode no me ne ba ye na say de no me ni fini no. De ode no me no abakuru yi mu. Asa agro eda wasa no. Asem kan no. No we de nyina ye sempa. Ye sempa ye. Sebi anya do sebi eburu panyini si ye di jawa. Ye di aso. Sebi anya do sebi eburu. Ye nyina aso ye nim ye se ba kofo ntimi fa nensa enkata odoma nkoma. Dabi. Mi amina na se sempeni so na kan na sem se. Ba nu so a emia ana kankan hyebon so ampanyi si ba ku yaku da so dia so ha ba na die tienie ye nyina ya ha ye ne ko twa wisi ye fa ya so ntoto fom e man yi di ya ebikame sa na ye hwe fikura sa amusuo ne ya dai efiri mu ba sanse o man yi di ye a wadi ye misuma di ye animonyam hye e be wie ye wura na ade ba ko ha me kakra adasa e pe moboro de wo ye wonim se nya pa na wo ye dai oyo na yura no
One casa so, what am I sort to form? It's a bear, I put it here. Hey, drama, draw that Jenny Hill. Maybe, and I know. With the horse, give it in. Away! For a chawam. Just see. I'm doing it. What did I do? Casa Petu. And the one that me be any principle, but you mock had a call. Minister Bobimpo. Me pienso me una bobia o matutu benisa. Me ba unu hwe. Na wada. Madam me tinu ayenem. Ene ye wonkro mu. Me dede na me ti o. Nana, me ti dede na ya me mpie. Oh, me kwa me casa Petu. Me mpie. Me casa Petu. Asa na takratu wi. Ni nyina si anajo. Ipia gwe den. Ni nyina si anajo. Anajo. Na me semo monya mela busa ona itu anajo no. Say, I come across from say, what's the saying? What here? Say, too much. I want to know you come with us here. I must say, I know what you didn't be as him here. I said, my year came, and then you walk off a bay, and I'm here. I feel Matthias. And that was there you did the year some kind of I feel Matthias and a down. I feel Matthias as I go. Quanti, yeah. Ediana down as I go. I feel like you near maybe many you near maybe some kind. As someone year came and funny walkie came home. Now the Akos walk Raymond, what way won't it? What da what da? Naka what's in your question? Naka won't know can you okay can. More he made. Oh, what someone walk and you are so being him to Yamaica. Hey, man. Kakubozi. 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 Amafu onhwe wo bawie se a na wokọ ono kro yare oda honom timi begina ho no aduane ma wo bibi we wo se di ai wontimi manu aduane ma me bibi we na me no ni hwa na yade me ni wonni hwa na yade ha ko kwa akwase se kura wini ma aduane no a ba afo me so se pese kwa kukuja mbele
Intiabo. No fano. No fano. I will be a Tiagunusuma. Asam penipa. When you pan upon one sam, you are seeing more some penipa. When you pan upon one sam, dear with time penina, was someone in Memu, and as you come on, baby, there are some about Debbie. As everyone said, I know you want to say, she. No one called the Ramon San Miss Manu, we are Kate, if you are Simu, as some penipa. When you pan upon one sam. Yes, I'm on penny pani one somewhere. Someone penny pani one sam. Yes, I'm on penny one somewhere. Someone penny pani one sam. Yeah, the other one and one I'll be try. As everyone say that, what do you want dance yet? Yeah, and go up. I say one I'm a free bar. That's the crew moon baby. If I won't go see shit. One consan baby, asamba baby, o fifu frania, o sama.